Dɛn na woka kyerɛ eh, Frank Naro? Sisi. Frank Naro. Aye. Wɔyɛ me ba. Dabi yɛ te aseɛ. Deɛ ma yɛ biara ma yɛ wɔ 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 wɔba kura mi wɔte a mɛka kyerɛ sɛ mi na mi yɛ ma yɛ. Ɛnyɛ adeɛ efiri wakoma mu say sorry to Frank Naro. Sorry sɛ sɛ. A wagu n'anim ase saa no. A animguaseɛ deɛ madi ka abɔ aba so. Ɛna ma bɛka asɛm wɔ saa wɔ akyire a mi mi hu sɛ sei na adeɛ no teɛ no. Ah, na kyɛ sɛ aba na ɔbɔɔ wo bɔɔ no no ankɔ antrɛnde nti ɔsɛ mo bɛyɛ no huhu na ɛtrɛnde. Dabi aba abasobɔdeɛ no. Mate aseɛ. Nti ɛyɛ adwuma nhyehyɛeɛ mate aseɛ. Hwɛ abasobɔdeɛ no a yɛbɔɔ no no so ahu. Antrɛnde. Adeɛ kyeeɛ no ɛna mka kyerɛ Kwasi sɛ Akwasi woabɔ n'abasodeɛ nanso so deɛ mahu no wɔ sunsum mu ni. Mesan ɛɛbɔ awura training issues mu a wohu sɛ mo ho ɛyɛ mo piesie na natele aka fire lady deɛ nkyɛ sɛ training issue no na amako wɔ mu nhyirawa wɔ mu no ɛno na ɛyɛ a mepagya na mede abɛsom ɛyɛ mahwɛfoɔ na obiara ahu nsɛm a ɛrekɔ so wɔ ɔman Ghana mu. Ɛnnɛ deɛ da ɛsɔree a ɛyɛ Frank Naro nsɛnsɛm yi, ɛnnɛ deɛ ɔbɔe siki de nsɛm bi abɛto adwa. Mpamokyɛw mo subscribing to the channel for me na mo share videos no across all the social media platform no so mfa mma me nie. Mo din yɛ Queen Vasti Foundation, Queen number no na ɛda screen no so. Mom yɛnkɔ na mom yɛnkɔ tie nsɛm a ɔbɔe siki de abɛto abɔnten no mbra. Nti na mo kyekyere adwuma asoa no sɛ the reason why ɔyɛɛ party no It's because ɛyɛ akwankyerɛ. Ɛberɛ a ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ ɔrebɛyɛ party na menim sɛ ɛyɛ wɔn a ɔne wɔn yɛ firi kakra bi na ɔyɛ ama wɔn nti akyire na metee sɛ wɔyɛ ama entire ɛyi no crew producers wei wei ne artist nyinaa na mesɛ na wei ba na bɛyɛ nti metena ase mekɔ akyiri na mehwɛ mu aa nti mekɔɔ sunsum mu na mehu sɛ no. Ɔbɔe sunsum bɛn na wokɔɔ mu sunsum bɛn a sunsum bɛn na wokɔɔ mu. Wọ́n sɛ yɛ anaa asɔfoɔ no wɔn ka sɛ nyame ne ma kasa anaa wɔn ti sɛ sɔfo ɛka da sɛ nyame ne ma kasa wɔte bi da sɛ sɔfo bi kasa nyame ne ma kasa. Etu wura sunsum no na dɛn. Ɛhɔ no ɛna mehu sɛ no akwadaa no adeɛ a ɔbɛyɛ no biribi wɔ mu. Biribi sɛ sɛn? Wo deɛ me hold no hɔ a. Eti me kɔe. Me de anigyeɛ kɔe program no. Party no ase. Party no. Wokɔgyee w'ani. Me kɔɔ bi yɛ biribiara kama kama. Wonom nsa biribiara wɔ hɔ didii kama. Me me nom nsa. Wodidii kama. Ae me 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 me. Abere a wahu wɔ sunsum mu sɛ ɛyɛ akwankyerɛ. Yes. Nti na ɛkyɛ sɛ ɛyɛ akwankyerɛ papa. Ah me me nim sɛ me ba no akwankyerɛ papa na wɔbɛyɛ wɔbɛdware ne ho. Ah okay. Wate aseɛ. Nti na ɛkyɛ sɛ ɛnyɛ akwankyerɛ bɔne sɛdeɛ wɔka. Daabi eti ewie no na me me frɛ akwasi. Big Akwasi wankɔ bi. Me na mfrɛ Akwasi ka kyerɛ no sɛ Akwasi Frank adeɛ bi a ɔbɛyɛ no frɛ no yɛ video no da n'ase. Video no da hɔ sisi a. Mehu saa video no like ɔbɔ n'aba so. Ɔbɔ n'aba so yes. Me na maa ne bɔ n'aba so. Okay. Ɛkyɛ no mesa frɛ no ka kyerɛ no sɛ wonim sɛ adeɛ a ɔbɛyɛ no ɛyɛ akwankyerɛ. Nti na kyɛ sɛ yɛ adwuma nhyehyɛeɛ. Me nkoa na meka. Ɛna mekyɛ sɛ wofrɛ yɛfrɛ Akwasi na mefrɛ no. Ɛhɛ so wɔn san so nyɛ video bio. Wɔn san nyɛ video foforɔ sɛ. Nti na kyɛ sɛ adwuma na mo hyehyɛ to boy no so. Yɛnyɛ adwuma hyehyɛ. Na ɛdɛn. Nokorɛ wɔ mu. Na Akwasi na ɛyɛ ne sɛ. Ɛɛ ɔno deɛ ɔka ɔbɛka no huhu. Nti na kyɛ sɛ ɔhyɛ da. Ɛnam sɛ o dabi nte saa na nipa bi a wɔn yɛ no bɔne ne wɔn a ɔne wɔn anya ntawantawa wɔ ɛɛ industry no mu no ɛna ɔpɛ tí odi dware ne ho ɛma obiara a ɔbɛba biara nkyɛn sɛ akoma no yɛ dɛ ɛda yie ne adeɛ. Na unity ba. Mi mi kyerɛ no saa adeɛ no. Ɛna nkosi ɛfrɛ mi sɛ wɔyɛ ne saa wɔn deɛ wɔn pɛ ne saa nti manya aka sɛ ɛyɛ akwankyerɛ ne deɛ ɔbɛkɔ ne dati. Eti wɔkɔɔ dati na ɛɛ Frank Naro so wɔkɔ siw no no ɔyɛ right. Oh dati no ɔkɔ ɛsɛ Frank no up to now ontimi ɛma amani. Ba bɛ bɛkyɛ sɛ ɔyɛ right sɛ ɔsɛ ɔkɔsiw. Wɔyɛ right sɛ ɔsi no. Osiw akwasi. Ɔkɔsiw no wie a mi mɛba abɛka sɛ mi na mi kireti yɛ. Na sɛ sisi a waka. Ɛɛ na ma na mi ka sɛ masa yɛ wɔ ekura mi kyerɛ sɛ ne nyinaa kɔfa baa ne yɛ me. Dɛn na woka kyerɛ ɛɛ Frank Naro sisi. Frank Naro. Ayi. Wɔyɛ mi ba. Dabi yɛ te aseɛ. Deɛ ma yɛ biara ma yɛ wɔ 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 ba kura ni ɔte a mɛka kyerɛ sɛ mi na mi yɛ ma yɛ. Ɛnyɛ adeɛ a ɛfiri w'akoma mu say sorry to Frank Naro. Sorry sɛ sɛn. A wagu n'anim ase saa no. A animguaseɛ deɛ madi ka abɔ aba so. Ɛna ma bɛka asɛm wɔ saa wɔ akyire a mimi hu sɛ sei na adeɛ no teɛ no. Ah, na kyɛ sɛ aba na ɔbɔɔ wo bɔɔ no no ankɔ antrɛnde nti ɔsɛ mo bɛyɛ no huhu na ɛtrɛnde. Dabi aba abasobɔdeɛ no. Mate aseɛ. Nti ɛyɛ adwuma nhyehyɛeɛ mate aseɛ. Hwɛ abasobɔdeɛ no a yɛbɔɔ no no so ahu. Antrɛnde. Adeɛ kyeeɛ no. Ɛna meka kyerɛ Akwasi sɛ Akwasi wabɔ n'aba so deɛ nanso so deɛ mahu no wɔ sunsum mu ni. Mate aseɛ. Akwaraa no bɛyɛ wei ɛde yɛ sei. Ɛpere unity. Na ɛyɛ me dɛ a wayɛ saa deɛ no. Nti Akwasi no a ɔbɛka no ɛna ɔno yɛ dɛ ɛde nkyene. Ɛkɔgum. Ɛkɔgum. Ɛna ne nyinaa kɔfa baeɛ no yɛ wo. Ayi. Nti mekyerɛ wo sɛ sisi a Frank Naro ɔyɛ ɔba. Whatever it is no on Kingdom FM sisi no ɛwɔ sɛ wotumi say sorry to Frank Naro. Dabi sorry deɛ menka nkyerɛ no. Nti na kyerɛ sɛ moahyɛ da sɛ mpɛ sɛ mugu n'anim ase. Ɔno a na ɛsɛ ɔfrɛ me. Dabi no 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 ɔntumi nfrɛ wo saa. Sese kura ayɛ wɔ match wɔ Kumasi. Dabi wɔyɛ mi player. Dabi dabi mɛfrɛ no. Dabi dabi dabi. So ɔmra. Dabi ɛwɔ sɛ otumi sɛ ɔka sɛ ɔmɛbɔ a ɛno kura mɛ sa ayɛ no. Na kyerɛ sɛ moahyɛ da na moyɛ sɛ nti na Ghanafoɔ kyerɛ sɛ wo na wo ku ɛyɛ Kumawood no. Meyɛ mi. Wohyehyɛ wohyehyɛ nnwuma to nkɔfoɔ so. Dabi mi nhyehyɛ adwuma. Nipa bi a wɔ wiase aka no kuro bi a wasema bɛka no amanfoɔ fa no sɛ ɛnti saa ɛsoso me deɛ meka no yɛ nokorɛ o me me deɛ na meka no sɛ akwadaa no me me hu yɛ ne sunsum mu no sɛ na mehu no no ɛna ɛnyɛ saa de kɔ baeɛ deɛ akwasi pɛnti yɛ ne deɛ ɛhɛ ɛnyɛ saa de kɔ baeɛ ɛna mekyɛ sɛ nti ɛwɔ sɛ wotumi say sorry because wo na wode info no kɔma akwasi ɛ between me ne ɔno sɛ mehu no a mɛka kyerɛ menka nkyerɛ amansan nyinaa sɛ meyɛ sorry ɛti woyɛ saa ɛbɛyɛ dɛn wobɛwu anaa sɛ meka no wɔ n'anim woka sorry kyerɛ no ɛwɔ air wobɛwu anaa dabi dabi menka adɛn ntia ah dabi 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 why nyame amɔ me saa na ɔbɔ wo sɛn ɔbɔ me sɛ nokorɛ na menka nti maka me nokorɛ deɛ a sorry meka sorry pɛ that means deɛ meka nyina nyɛ nokorɛ dabi wo na wakɔma information wode information kɔ akɔma akwasi ɛna akwasi akɔ twist ade no wadane no wayɛ remix ɛna ɔde salt egu ma ha sɛ eti animguaseɛ no sɛsɛ makyerɛ mu sɛ akwasi na adane nsɛm wɔn a wokɔ kaayɛ ɛna akwasi akɔdane asɛm no ɛna egu ɛyɛ Franco Nero anim ase bebo a n'ebusuafoɔ ne adeade ayamsisiɛ ne adeade aba out eti wo na sɛ leader na ɔde information no kɔɛ ɛwɔ sɛ otumi say sorry to your friend sɛ Franco Nero na wokɔ face akwasi because Franco Nero ɔte hɔ nom no wɔnim sɛ sɛ wo na wohyehyɛ adwuma no. Na akwasi wɔ wɔ wɔnyɛ yi o. Ɔnyɛ dɛn. Ɛɛ wɔn kaa sɛ ɔyɛ sorry o. Dabi wo wo deɛ forget about akwasi wo wo as a leader no wo as a ah, ma, information minister na ha. Me na ma ka kyerɛ Frank sɛ. Awɔ sɛ otumi ka kyerɛ sɛ Frank ma nyɛ de yie. Ɔnyɛ wa dɔyɛ. Bia sini ni bia yɛ aboa so ɔbɛka kyerɛ mi sɛ me ɔyɛ ɔmam sika. Sini ni bia yɛ dɛn. Wɔyɛ aboa ma mi so ɔbɛka kyerɛ mi mi sɛ ɔmam sika. Mi mi wɔ sika ni mi sini ni mu nyinaa mi wɔ sika mi sa yɛ adwuma mi ni buroni so yɛ adwuma sika wɔ mi ho bɛrɛ wo ama mi sika. Nti obi anyɛ wa dɔyɛ wɔ kɔmɔ wo dumu da. Sini mu boa. Wow. Obi antumi nka eti ni wɔn suro mi no woyɛ ama yɛ wo brutal because mi ni mu hɔn na sɛ wɔn ayɛ mi sika sini mu sini mu. Eti Kojo Nkansa ma wo sika da. Sika bɛyi. Wow. Sika bɛyi. Mi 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 di mi sika ayɛ biribi no. Minim sɛ adɔyɛ a yɛ a wɔyɛ no at least no as ohu as a father. No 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 wɔnyɛ adɔyɛ hɔn na sɛ wɔyɛ adɔyɛ. Kojo Nkansa yɛ adɔyɛ bebree. Ɛma hɔn wɔma wo sika da. Dɛbi mi kyɛ sɛ ɔyɛ adɔyɛ sɛ yehu yehu. Wɔnyɛ wɔma adɔyɛ ɔnyɛ adɔyɛ ɔto sika gu. Na ɔto ma hɔn mo nyɛ nipa. Nkwasiade na ɔde sika no yɛ because of deɛ ebi a na yɛ akwankyerɛ. Oh. Oh, ɛde akwankyerɛ ampa. Ɔbɔi, akwankyerɛ sɛ sɛ yi. Eti, ɔbɔi. Mekyerɛ sɛ. Akwankyerɛ sɛ sɛ yi. Eti wo nko ara ni abɔ sɛ wobɛ wiase baabi a wobɛduru bi a nipa ndɔɔso biara no. Sɛ young young guys sɛ wɔ hɔnom ne ade ade wɔkyɛ ɔmo sika no wɔyɛ ɛnfa akwankyerɛ wɔ. Wɔnkyɛ ɔmo sika o, wɔto gu. Ɔn sɛ Big Akwesi ntɔkwa bi ɔpagya maa no no, ɔse wabɛto sika agu ayi ase wɔ aberɛ a ɛgya kooto nwom asɛe eyie no. Wenya akwankyerɛ asɛm. Art center. Wenya akwankyerɛ asɛm. Adɛn nti na ɔno nko ara na ɛda bi ɔto sika gu. Enti na kyerɛ sɛ wode ahyɛ wo tirim sɛ ɛyɛ akwankyerɛ. Me me deɛ saa na me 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 obi a woyɛ saa deɛ no biara no me bɔ suspect. How? Because wayɛ bi da. Dabi sunsum mu no me nim biribi. Oh dabi ɛdeɛ me ne wo nyɛ adwene. Ɔno wahyia ne fans na sɛ wɔto sika kyerɛ wɔn a nom ne adeade a ɛne I don't see anything wrong with it. Eh? Enti sika na ɔso wɔkyɛ ma nkurɔfoɔ no. Ɔntumi nyi 10 million ɛmfa ma eh, ne fellow worker sɛ gye mama 10 million. Ɔntumi nyɛ ma wo. But wo ne ne nam a na sɛ ɔkɔduru baabi na ɔhwɛ na attention bi wɔ baabi na ɔmanfoɔ yɛ ayi a insɛ sɛ ɔbɛyi sika no na wasan ɔmo line na ɔde ama ɔmo wanwan no na kwankyerɛ sɛ tu sika no gu. Saa akwankyerɛ no deɛ me ne wo nyɛ adwene. Ɛno deɛ ɛno deɛ mm. Ebi obiara wɔ ne ways a ɔde operate ɔna mekyɛ no. Sɛ woyɛ party wɔ ho. Saa akwankyerɛ na ɔka ne deɛ ɛno deɛ. Ɔde sika no bɛba abɛtoto apampam sɛ deɛ a ne nkurɔfoɔ yɛ no no. Ɔde bɛbɔ oti kamakama no. Ɔnyɛ saa. Nti so wɔto gu a na ɛkyɛ sɛ. Wɔbɛto agu ama wo a woyɛ party no. Nkurɔfoɔ afom sika no apagye wahwe hɔ. Ɛno ne kyerɛ sɛ akwankyerɛ. Na eti wo kɔɔyɛ no a, anyansafoɔ ayi sika a yɛyɛ no sɛ ti no nkakra nkakra gu nipa no so fɛfɛɛfɛ no, woyɛ bi a ɛnyɛ. Wei kyerɛ sɛ Wode ɔbɛte ano ato agu. Wei kyerɛ sɛ obi te ne fie ɔbɛka kyerɛ sɛ ɛyɛ hate kɛkɛ na ɔde hate ɛyɛ Kwadwo Nkansa. Obi ɔte ne fie bi a ɔbɛka sɛ asɛm yɛ onim nyansa firi sɛ me medɔ akwadaa no sen obiara. Na nea treat no right ɛ. Ma treat no ma brɛ o. Nsɛm a wokeka to no so. Ma yɛ fed up. Na woayɛ fed up ɛneɛ mɛnka n'asɛm koraa. Dabi mɛka. Ah! Ma masom no ara afei deɛ mabrɛ. Mesan ma m'ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba soronko biam de ba Attention TV so. Fa mo kyɛ mo subscribe channel no ma me na mo share videos no across all the social media platform no so mfa mma me na ɛmu ɔdi. Makora mo dasene Yɛsan bɛhyia.